Medamu nyina mo ase awrade enhia mo bebre se majebre na afi yeda so a ewo Kristo anim. Sene na mepacho miguso a me no edin komo no ene ensem a me ne wo ka no ene die ne obuo mu. Bo moden se mepacho obetie ne. Etoda no kwasem ni na abamubuo aye okre no ma amana broso na ena nwumere yi onkonkron se memmo wa mane na memfa nanum asem so mehye wo nkuran na mema wo hunu awurade abasa wa maso a odeje ne ma na osesa hyebre no ena topic ne se nya enidaso se awurade ode wo ebisiye nya enidaso sa se babia wabo bra na duru biara nya wona mu bia no nya enidaso se Christ Jesus ode wo wabrabo ebisiye. The book of Proverbs chapter 23 verse number 18. Was it? Me kan chino. Was it? Na ampara. Echira sem wo ho. Na warincha weni daso no entwene da. Ampara. Echire asem bi ewo ho. Say, orintwa weni daso entwene orintwa weni daso entwene wose ampara echira sembi wo ho na ontwa weni daso no entwene. Okay, English na or say surely there is a future. There is a future. And your hope will not be cut off. Was a dachi papa bi ewo wanim me dofo amini washia. You see, etoda ye nipa yi hwe asoma me kan obi timi transidi no obusa no se me kura no mi beja ebinum ana ozo te kasa asem no mi beja ebinum entimi mami pani menya sure say me mami ni we dabi I don't think so dabi menya sure say me mami a because say me mami pa no chim wo me a ka woni mani sa say me mami pa no chim e wo me a ko nyam sei dabi say me mami wo baby yadimi bejano se wo bibie na no kasa no anachira se eniem bi koso wona setena ne na brabomu a no kwasem ni otia eya sefem bedofo wa wote sa no owura yesu se menka nche o se there is a brighter future ahead of you.
And your hope, surely your hope will never cut off. Dachi wachina eye dachi. Ebiana wo hwe me say asoma me kan obu ho mo a ono so timi ka ti wei pa na mo se ye me papa yi. I don't think so. Me nyini. We na mo so wo me papa ni. Anu otimi di matemu ni pam zan. Ujojo me timi papa pani ana sika wo opportunities ya wo ana wontimi mmoame ema me nya adwuma mponyoi medofo awurade se menka nche o se wani da so no enya de so obetwa to atwene dachi papa bi ewanim bomodena se obeyi adwendwen ene yaudie ene aworeho no efiri mu onipa bia wo life so bia no wo dachi papa bi ewanim me pese me de saade ne hye wadwene wo dachi bi dachi o dachi diano na me ne wudi nkoma na me ka che o se decision bi a wo make bia no ya de ka dwene dachi prophet, man of God, mebadodo. You didn't come out back door. Mebadodo. God should bless you. Me no be didn't come on friend. Any dim. Mebadodo. That chip papa be where you nim. Me say, nyani daswo se urade di wubesi ye. Nyase ni daswo no. Urade di wubesi ye. Nye de bia na me pa wo obeye yesa masa na who abeg ansa no wadidi juma ba kwa akoye de bia na atiatia ajojo you go ani mase na wo hwe nipa na wo hwe akatua fia bi ode ma wo ene ajojo bi a wo jojo wo a na wo hwe soro hwefom na wa kai bra na wo elementary school wo JHS wo SS na wo vision bi wo woni so na enei wo hwe ba bi a wo na wo bo woni na wusu bedofo enya brabo no anu no etoda urade de kofa ba bi sa. Let's ask ourselves, say, why Jesus was taken to Egypt? A brand new usha. It's part of life. Toda urade eshada maukoko shebebi o mau passe niema bim na wamu akosua niema bi na wamu ani akoye den wanya nyinaso bi wanya keys bi in life na oyi upie du ko gina ba bi fofora wahunu sɛ de abrabɔ no bɛsi abɔ afa amankunim de awie pɛ. There is a future for you, so don't panic. Hallelujah. Wase ampara wɔkyena bi ɛwɔ wanim na wɔrentwa w'ani da soɔ no ɛntwene. Je woni daso no wontwa ntontwene obo life no so obo ma na ni daso nyina ne hye wurade boa me yi na kamintimi ntu kwan yi bi mi wura Yesu boa me na kamenso mintimi nkosku bi me medical doctor
na obi ani suade hu ne se enka mepacho bebre ono nso obetima nya aban dwuma ahwo obi ani suade hunu ene se wono nso yi kasa bre wa ware an wa chechiri na busua ka wo pe obi ani suade hunu ne se enka ono nso nko abeyo osempakani ene urade nam ne so eka urade ahenie no asempase yanko pe. Yes. Obi nso dia no. Obi dia ne se nko be ya urade adwuma se osofo so odifo so odwuntuni. Obi dia ne se enka oba be ye nipatitiru bi star bi nsa so. Obi dia ne se enka sedie metie pa ena nka menso ewiase adindindin ana urade bie kwa ma me na menso misa so bi so ana me hwe afoforo me hwe nyanka me hwe nwisia because obi orma me pacho be all life so no wo ti obi asem na eya awura wosem a na eya ne se ase wo noa nanso wo to ni botomu a onya bi mfa mani pakora na wo tete timi hwe wiem sa si adom wura senka wo bie kwa ma me a awurade se menka nkyerɛ was it there is a future and your hope will not be cut off. Dia wani daso no tie twi no was ware ntwa wani daso nto ntwene wo daachie ni daso eye de ya medofo wo life so obi mpa ya wo bo nyina ne se enka ne kunu kura no ebegya masam obi dia no eni daso nsem bi wo dwene ho obon ho mpaye wo didi a wo dwene ho okoda wo dwene ho senka me kunu timi gya masam a senka me yiri timi gya me masam a enka me ma etimi atie masam a enka me ma etimi ehunade ama daachi ye omunso benye babi papa gina awrade se menka Joseph bebem. Amen. Asetina pane botae papa wo predia ma wabusua no Yesu dinumu emerem. Mesi nya eni daso se awurade ode obesi ye. Nya sani daso no. Nya sani daso no se awurade de obesi ye. So kan bambo nsam kire ho. Na no mene mai bi nya mai kura brother ba ku hia. Nye din komo sa. Wase awurade ne boae. Wono ankasa no yonko pa brebo onye nkyai. Oware ene ne yere ene ne manete. Wone mawo. Ne makko school. Ne yere kwa adwuma. Ote wasa na bana kumem na bana dwunum se ewiase na wote na ho kire wono so tinya de se otena se beboa de na wo hwe kwai no amen de na nka no wo susu senka ensi wona akwa mu no enye saa eto ohuru sa brabo na biti no na wakoto enkuraduro na wode afra gere ade sugar ka ho wasansuo asi ho a obehono he obehono anom no wadi na gere ya mepache wo ya dididiti awuduro afra gere kuro tu dada enti just imagine hwesenia ana satan no so eye awia
bɛɛ sɛ 1:30 to 2 ya ne ma no apon sukuu a ɛka me yɛ sɛ ɔmo bɛfiri sukuu aba fie. Wɔsɛ afei wɔte hɔ saa na atwa kyerɛ no n'ani so te sɛ video na ɔhwɛ bra ne yere kɔwoɔ na surgery yɛde ɔba no to yɛka no sɛ structure wo so meboa structure good ɔda structure so na yɛde ne free ward ɛba ward maternity ward na atwa mfonyini kyerɛ no saa wɔse nti wobɛhwɛ abɛku ho wobɛhwɛ aku ho hwɛ sɛdeɛ wɔyere no ɔda structure no so nti nkwadaa no obɛgye ɔma awerɛhoɔ sei na wonim sɛ me awurade no me na meyɛhyɛ berɛ sesafoɔ ana ɔtee ni bi saa ɛwɔ n'asom. Wopia nneɛma no nyinaa kɔgu bɔɔl mu ɛberɛ a wopia saa nneɛma no gu bɔɔl mu sɛ kim ana nkura no bie pono daddy we are welcome home, where are you? Daddy, we are welcome home, where are you? No one so she back on your chire ya what chire you can't say a bora no sanya unkunkuru ne bem ene awurade a ko bi de hye no wakunu ho esida bia nanso sɛ wo life no so na sɛ saa dwene de bi ba wo tirim ɛyɛ wo so no obia betu kwan akyɛ matena kwantuom so many years mintim magye protocol nsi fie. Let me tell you something. Awurade odi tu kwan no obɛboa wo amwatima baby bi ofie wate aware enemy kunu te awo ma ama bema no kura miyam hyehyem se melusu no. Let me tell you something. Awurade a wo bie Elizabeth a wotwa no ema ne timi nyinsen wo ba no onai wate osemen kan che o say there is a future. There is a future. Tomorrow is a future. Believe in him. Trust. There is a future. And your hope will not be cut off. And deno was watching. Oh, now no trust some kazaza was say adichiye bi. Hey. David in the kai was a adichye bi awurade beyi na doye di. Mr. Awurade so man adoye en locate you baby a show me free bia. Mr. Awurade Yesu Kristo say o man adoye en locate you baby a wo bia. Nyane da so e wo Kristo se me se beka da kopɛ ma wiase wei e beka da kopɛ ma wiase we asɛya de owura Yesu Kristo asɛm waka fa ho no wabrabɔ nyina so a wodi firi wo na yem bae no de ye se nipa bia ntimi mpagya wa busua mu no na yesie mu no wo awurade din wo beyi wa pie. There is a future. And your hope. So Tronsam can say hope wa. Your hope wa. Nature say, dear what they wa kuma to so. Dear what they wa kuma eshu chirakwai. Dear wo pa home paye. Dear wo primo ashu mu nijie. And one semana Tronsam waka. Dear ne anadji. Minim nia wo sere. Minim nia wani daso. Saya yaresa na wo hwehwe edi ama maame a Awurade Yesu dinimu omane nya dwuma. Saya yaresa ana wo predi ama wo babi wa wumu oyonko bi Awurade Yesu dinimu omane nya dwuma.
Say akwantuomo nkratasam ena ye wugidie nyina so a wo sera Awurade Yesu dinimu omanumere musa. Say ya ware na wo prese wo benya wo mfem pade a wo ne ne badwina bom abobra abom yia. Owura Yesu dinimu omane sa. Say ya aware mu asundwie ena wo sera Awurade. Say ya bawo ena wo sera Awurade. Say ye kunu ena wo sera Awurade so mfama wo. Say ya me pacho promotion ena wo sera Awurade se wo mie kwama wo. Say ya Awurade ni nipa nu ma dom ena wo sera Awurade a onye mfama wo. Say ya bambo na wo sera Awurade ho a ena na dwi onye ma wo. The book of Proverbs chapter 23 verse number 18 was a surely there is a hope. There is a hope. Underline that word. There is a hope. In life, if there is a future, there must be a hope. So that's your hope there, and in that song so yes. Bible kasa bi say okanama wote ase ne ne so wo mfaso se ne jata wowo menu mienu ye so wo mfaso se ne wo bia wowo etimanya ho bone da na Awurade a ye boni din na ye boni din ne ye kana asem no wonai ka kire wo se me woni da so se Awurade di me besi ye by and by one day enya 2 days 1 day Awurade ye birbia me a me de bia meka menka seconds you and enya hours and enya minutes second ke no da dane niemani tell your soul catch it won say me Awurade dim besi yi. It's a prophecy. Watro no tronsimu. Proverbs chapter 23 verse number 18 was ampara a chirasem wo ho na wontwa wani daso ne ntwene da Awurade se menka nche ti bia na wo life so obi timi dwene saa na adwene na manitipaye wontimi na mame efiri ne kwa Awurade asemu no amaka nti oda da wate da na wo da chepa endwendwen enema hu bio enem se yare enu na ebekumi se ye bebo me kura ba mi kurukuram so obejame se da me be ma sia breadie enem asori kuram se begu timi pa etimbetimi pa nyasika pa hadeni abrante obekọ no odwene no da so dem my fellow Ghanaian, my fellow brother minu ya jidini minu o Kristo ni na Awurade asem nti sa obetene wo busua fie busua tumi ase wonyina so na wotua na mo akoda asori fie no. Let me tell you this prophecy, there is a hope, a good hope for your life. Me na metime da sorry fie a uncompleted building. Your flow so crew those days you can go and ask them. Me da bosium student mattress so na me da se ya. Me da bosium. Tinka jun suo tutoi. On se won suo bi eye fenfen eno anto eno nso enye bosio but muodu. E totisre snow bi sa. Nti akurase ye good tri ho saa cha na wutri ho nyina afu dwono na ye fita saa. Yes. Na me dem dan time boys ni egum saa ni dem saa soro saa. Efie nye. Dem go so that say efie nye. Akabusuan ko a ki abra basai. No one cares. But ye dwene say
awurade yesu mu a yaba no yabrabo besesa yenya gidie be se owura yesu kristo mu a yaba no me se abia roye dey yabrabo ebesesa. We had that faith. There was a time I sat down. Me trust na me journey me panti me betima anya sika hadai because a time came na me ne madam for bako na ye nam na ye hwehwe form see ye benya coins. That time 20 pesos se bi benya coins kura de akwakoto gari. E was street ni so makro. Nti ye namane mpa bo nyina ne se obi coins be frato. Ni etima ko pie bi so. Ni afa ni da koto gari with that sugar. Ni ahunu mpo adi. Ene awurade yesu kristo adom nti mitimi didi emu obi bidi mitimi tumi botom na obi anya bi. Ene miko chinchina mitimi di mani kire fie kwan se me pono nie makobie pono madam armadiachi me nabosio mu bio tienio. There is a future, my brother. There is a future. There is a future for you. Enye de bia na betena wonam fofo nchai sa brabo ne ye nyina yatena bi mo pay wo wadam fo nchai ya ho no mo a na wabebum kokoko no aka che se pie kakra ma me be se 30 minutes utimi tena bonten sa me si bua mitimi ko tena bonten bia be se 2 hours no one ne get she dem. One ne get she dem omunye di obeye nwie ya untimi ngura ho. Bare wura Yesu Kristo ba braboni mu a sana basa ne dedi a sanwosra ne ye adwuma your hope wadachi de wani daso no awurade asebse menka jo se wontwa ntontwene da ugidi a enye ho mawo misi wugidi a enye ho. The topic misi nyane daso se awurade wode ubesi yi aba dia na awurade ntumi nyo. Tiungomoni wase ampara echiri asem bi wo ho na warintwa wani daso no entwene wontwa ntontwene na che se sa unyina so ade bia watu wana mo bo ho mpa ye hwehwe kira kwai se ensi ewo brepam mfama no ebi ache na ache. But me catch us in Kawada. There is a hope for you. Kuku wanim. Keep on trying. And can say, my idea way a jiagu mabamuabu. Me two way one among anye ye mabamuabu. Matra quantuno anye ye mejai. A can doors. Keep on. Keep pushing. What ya senedi? Awurade asebse menka jo say there is a hope. Na wontwa wani daso no antontwene. Atoda some people spiritual backbatters womo a womo atwitwa wonantim spiritually nyina no womo dwumadie nyina beba na wie. Wona nka hu anu mo serew wona hu anu mo twetwe wo wona ehwe wo a na womo kyese womuhunu se wo wenyi wo bia no awurade besesa ne mama obepapa agina ene na wonya dwuma ntama wukunu nante wo so hwe na no mene urumunyamfo bi hia na yedi nkomo na wo ka story bi kire me awarefo bi na tenae
na hyase no bema ne nsem wo bi because of adwuma no ye nti obayi to bema yi fo kwasi abrabor me no na ebo nyabotre tie mafutu tie nyansa sie sika to boase bema warifo hunu se wono ana abo bra no anya na ageze oba wo oba no kra no wonya dwuma nti wo ase wo kra no wo ye favor ne masem anu nya namfo bi nso omuta na chi de ne dai nyina mema wonom ne chese o ya no wakra meba me koyam hu yi aba no akohye na damfo dem no oba no payiro wantie ne yira futuo because one koba omo oba ne bi edie obu oba ne se wonsem fata ofa oba ne otolege odene ofa ne sa tantandie bi ntuma gubi wanwene se abrabotime sesa just second ene wasere ne wadi oba na fe wotete enu amekoduru ba binum na etwa se opam oba ne firi na brabom ana reject girl ene oba no anya ba bia gina oba na anya ba bia gina ama na brabo asiniye ene wono nso ahyase no ofefefefefa na senka otie afutuo na wo bre ne ho ase ene woda dem stroke achi no die wodi kura wonya no nsia bomprenu enti mebisa se enti sa wo ba no a wo ye na tantade na wo pam no ya ena nkokokun ho wo ye no na brabo basa kasabri kono nso kowe nenso o ma ne gidi angu wa ma na bamuamu wa ma ne gidi ansa obona dwempose mekoso no mapema kumanim Yesu tiase na ne kra tiase na hoodi wo hoi awurade de na brabo ebisi ampara trosama wo kan ye aye adwuma wo ma oba na brabo so ama na brabo asiniye ama ne ogina so mpo etu afoforofo medofo ame no wo hia honkonkura no masema ame ne wo kan awurade mani nsiw ye wate me nya ne daso se awurade de wo besi ye that key what me besi ye kakyere ho sa de na awurade ntumi nyo. The book of Proverbs chapter 23 verse number 80 was a surely there is a future. Shaka sanya me de papa was a surely there is a future. There are great futures ahead of you. And shem prempren de I don't know be kan ho asem. There is a future. And verse 18b no was say your hope will not be cut off. Your hope will not be cut off. Ade bia ye negative ade bia ewo wa kwamu na ejejew na ye wo se enye yie no owura Yesu Kristo dinimu ebremu a wonyi mfiri ho borma no ono ankasa na dwene na ene ni di apre and awurade Yesu mfa ne sanka wadwene onfa ne sanka na wanya dwene yi na wonsiesie wabrabo nyina so no wona asem ye wura no a ye di na chie no me pa che wo onhye ni wo be pese me de hye wadwene wonhye ni wo wonhye ni wo so do ho beto no so yi a wonhye ni wo wana deden ho to no so nyina no ade nyina dibo a wonom e ma ne wie wonom yi
It is all shame na wabamu abu. Wo tu bibi wana mon. Dia wo koto sire wo tumfo ya we ho biara. Enanaji na asem se men kan kire o say there is a hope, a good hope. And that's what that chimbi wo wanim. Timu abamu mu kuku anim. Kuku anim na bedim kunim. Hallelujah. Job chapter 14. Verse number 7. Ekasimbi. Tie. The book of Job. Chapter 14, verse number 7. Tie. Was in a diampo and the so homan. Se wo cha e befefe. Nani niaba emono. Se ni yini achinchin fom. Nani dunsin achinchin dotie mu a. Ni dunsin ewu dotie mu a. Ensuo hwanti ebefefe na ayiyi man se dua wate. Me say nyani da so se urade du besi ye. Hwasem a ohuti ne Job. Ene da so nsem a urade asem nam ne so e ka kire. Osi dua mpo. Ene da so wo homa no. Diampo eni daso e wo homa no. On say o se empo diampo se ye yusu sa kasa ne pa na kire se sa de no a ya bodin no keso ni enim faso sa ya de ketua bi ye we a e wo fom asima simpo we se kwan bia ma no na chese nka sa nipa koro no won deserve sa nipa koro no enka na chese uwe no a onsam fata nanso birbinti ekwan na bia koma nipa koro se ye ka bibi sa ye de kire wo se wo nipa no a ye kasa asem ne de a kire no wo so wo mfaso ana se wo de no e chen so se wo benya sampo aporoso. Na chese ye value e chan de kro no a e bia birbi apejama no ana se kwan bia ma nipa kro no just say wo chen so. Yes, let me put it that way. Wo chen so. Eti tron samono e bia ya dwene mu aka kire yen se yen hwe dua ya twa so bi ekuani na se mepacha na se dua bi si obi mfikire na wo twa dua ne se kimu a mbekwa ne twa dua ne so nipa nyina nim se dua na wu nipa nyina nim se dua ne tio ya twa so ne dia wu etimi fifi bio ne nyina so ayira wo hono mo a bosume baako na twemiensa bosume busumienu ubo wanse dua no na ubo wanse enchenche na efefe na eba na efefe na efefe na efefe woni baba ho so no na habaya sa beguso na sodoso ene me call madamfo baako nche wadua pe bi woni fi to ko na say my brother eye den na wo pe ye nko ade ale eye agreke na wose asante epewu anam say aden na timi adenden krokro wasa na sodoso sa me bisan wose hwe pe wei wose fireman no asere wose pe wei ye twa to twene yo anam say what are you trying to tell me wose yes ye twa to twene mia na mitwai mia na mitwa pe we to twene ye anam say na ade a wutwa na sesi we wose sa na awurade asem no wo kan na sese ye adwuma na woni ma nwo asem ewom otwa pe no eto twene ye no ne yire no a ne kuntunsi no esi asase no mu no ehyiase se twetwe nsuo bi ewa asase no
so hɔ no hu yɛ sɛ ɛfefɛ na ɛdenden ɛyɛ na afei na adenden ayɛ krokrokrokrokrokro na sɛdeɛ pɛ na si asoɔ no sɛdeɛ pɛ na si asoɔ no mifiri ne nkyɛn a mɛba no atete bebree ama me ɔsɛfa ama wo kɔhyɛ ɛbra no wadi hallelujah na me gyina hɔ tena se din ɛfɛ mu adwen edi ɛne me honhom di ho nkɔmmɔ sɛ pɛ no a na esi hɔ a na wonim sɛ ayɛ gunan ɛmfasoɔ ni so ebebu ne wɔ ɛbɛsɛ fie no otwa to twene yɛ no afei pɛ na sɛ fifi wo nyinasoɔ foforɔ ya aso kora kyɛn kane no afei abɛyɛ nyinasoɔ papa ɛso abɛba mfasoɔ ama no afei deɛ wɔkorɔkorɔ no wɔdodɔ ho wɔyi ho wɔbɔ so spray sɛre bɛyɛ a ɛmoa bɔne bi mɛsɛɛ no ɔte n'ani hwɛ dua no yie adentia ɛfiri sɛ na wɔnim sɛ wɔkum dua no so nim mfasoɔ bɛne wɔnim sɛ ɛbɛnyɛ nyinasoɔ foforɔ bi ama ɛso aba mfasoɔ ama wɔno nso ɔnya bi adi anya bi atɔn anya bi ade aboa ne busua saa na abrabɔ wo yɛteɛ yes saa na this life ɛte ɛti awurade asɛm se dua mpo anidasoɔ hɔ ma ne sɛ wɔtwa a ɛbɛsa afefɛ adentia wɔsesena sɛ wɔtwa ne sɛ ne du nhini nkohini no ne nhini no rutu no ɛkyenkyen wɔ dɔteam asasem na sɛ nipa hu ne sɛ awu na ɛntimi mfifi bie mu a wɔse ensuo hwanti the scent of water ensuo hwanti ɛyiye haban na ɛso aba hallelujah ensuo hwanti na so na fifi na efifi saa efifi from ɛdenden agye asase no katani na ɛso aba bebree saa na nea wohwɛ me anasɛ sɛ obi wɔ life so no wɔhwɛ me na sɛ abrabom efie tumi bi wɔtwa w'ani dasoɔ bi so a sɛ wodeɛ nkanya deɛ sɛ wobɛtumi abɛyɛ nyinasoɔ papa bi a woto kwan yɛ nyɛ yie ne kwan sɛ wotumi bɔ brade ade pa ba fie a na yɛsɛ nhyira bi kwaeɛ a woyɛ ababaawa ne nea sɔre ti awoɔ ane ato wiase agu ani so a wɔse dua mpo anidasoɔ nsɛm bi wɔ ma no sɛ wɔtwa wɔbɛsa afefɛ awurade nsiesie wo foforɔ wate na sɛ mu tumi no ɔma wo nye nyinasoɔ foforɔ bi wo daakye a yɛtwa to fam a enipa bi nim sɛ yɛsie wo wontimi nso aba bio no awurade asɛm ne tumi ne wo nkonkrono ɛne n'abasa no ɛbɛyɛ w'abrabɔ mu adwuma bi na wɔn nsa ma wo nyina wo nan so bio na wo bɔbrɛ no enwie pɛyɛ gyeme so amen mesi nya nidasoɔ sɛ awurade de wo bɛsi yie wɔse dua mpo anidasoɔ wɔ ma ne sɛ wotwa a ɔbɛfefɛ ensuo hwanti the scent of water me ne omienu deɛ ɛnyɛ nsuo hwan o no deɛ bɛma yɛ fifire no ɛyɛ awurade abasa deɛ bɛma yɛ timi yɛ fifiri no ɛyɛ owura Yesu Kristo tumi deɛ bɛma wɔtimi yɛ gyina wo nan so biem ɛyɛ awurade asɛm deɛ bɛma wɔtimi yɛ kanya wo biem na wɔtimi asa tu kwa no wɔtimi asa bɛyɛ difudwuma no wɔtimi asa bɛka Nyankopɔn asɛm wɔtimi asa bɛto dwom wɔ Kristo mu wɔtimi asa bɛgyina wo nan so wɔ abrabɔ papam
said the canny brebi. Now what tear? And it's all before Christ Jesus. Was many who sorry and name and Koguran. So be Jimmy Dinners who womb poor. Obesai, a sorry. Os which way diana matter. Or say Radimijidi. But don't for another dream in a washia. Yenida swo. Say Ura Yesu Christo or do we see ye. Men kun. Men could deal with them. Emma nia une mubiano. Emma wakuma no. Ane wajene. Enyen tanta bibiri. Na dia wasine adie nyina no. Oh. Na asem ena me kachiro no. Wasi duampo enidaso wo homa no. He, duampo enidaso wo homa no. Se wotwa ensuo hwente wo befefe na beso aba. Na mene omienu. Waka we dia ye enkuranhye de ene mfato ade be dia mai. What try nyama bebre ewa abrabom amfa. Obo ma wo life we so. Why shine pay. Wadi meti pay. Ni nyina amfa wo. Akọ trek pay. Amfa. So that's a trek in a cassette trek. Amfa empaboa de amfa. Wakoye ye can say is a juma we one Zoom lion amfa. Or kofa people teacher amfa. Adwanina ni nemusa ni nemusa na bedu level. Nanso Ewuradia wakai Mephibosheth on cow. Ewuradia wakai Jabez. No was son in Yana Swono. Was a man can just say, when it does swono, and yet yes will be chatwachino. Me a town for Susui. Now no one is so messy me. Nanswanye. A bet my funny purpose so person ki see you, but it will never come to pass. One more person will see one. One more person will be piano. Ewurade Yesu dinemu ube pia broso no do anamo be gina botanso neni wanyina behu. There is a hope for you. What the ane say koswa na efe woni to owura Yesu Kristo so. Hwene di gine wani hwene di. Na de wotu wana mo bia wo Christ mu no koso wasi duampo enidaso ho man se wo twa ebesa fefe nya bibia wo ensuo hwanti enti dua ya twa so na ne nkontun sinisi asase mu no se ensuo hwan amemu a na chese ntimi mfifi meboa. Yes, there was in ensuo o we nchai. There was in ensuo o abrabonim. There was in ensuo no o life one Master Jesus Christ. Yesu nti mojani nti enwosira nti oseme kan jo obefefe wanyina so anase wugidie no anase wo hope no wani daso no nya de so betwa atwene bi oda afi wo beso doso wanyina so no besesa Ewurade pagya obi asa na oye no Satan for try say omo de obi be hya menam no ma bre na se ne se anye yi a
Afei no manim atwa o na afei awurade enu nyam na pagya nipa koro wode na gina de koro na ni wanyine ho saa no waye na de di fa ho tu Kristo so yi mi hyew gidie din. Proverbs chapter 23 verse number 18 was surely there is a future and your hope will not be cut off. Ugidie no ontwa ntontweneta. It will can Jeremiah chapter 29 verse number 11. Was a miasa for radi minima dwen ko amedwena fa ho. Se enya bone de na bum asudwie ani ahoto ne da so de na amedwena fa ho. Hallelujah. Was minima dwen ko a medwen e de afa wo ho. Awurade ne madwen ko a wodwen de afa wabraba hu. Won onim George na fa wukunu. Wa umu wo ma ho. Awurade na dwuma na wo ye no woni madwen ko a wodwen afa ho. Won fa ho kire saa. Tieni. Ade hia na se twon firi bone ho. Bata na asem. Fa wure nyina hyenemu. Di na hyede so na hwe no kwai. If you say yewura Yesu Kristo no monyamhene Christ Jesus wo yenkunimdifo na asem bia waka bia ye no kore ti wo Kristo ni bia wo life so wo giri ni bia wo hwe mi bia no me pa chew wo de da so wo de da so wo ne da so etoda no kore uti yetimi transe di ni patibiti itimi pa ntini ma beko yetimi pa na wo twen wo hwe awurade asema wutie na wo hwe sene wutie wo si bompaye wo si tuya na mo wo hwe wo Kristo soma na monto bibia de nam na kwam so toda utimi transe di na busa se ntini ma we pe koso pa nti enia ma besesan ntini ma besesan. Sometimes you sit down, you think otwe no ade ne nipa bebre time sa. Why me? Ade na ketwa mo ahia. Why me? Why this? Why that? Why this? That? Why that? You start to think. But let me tell you, awurade asem se men kan je say nya eni daso se awurade du besiye. Dia say ne awurade besiesie ne twenama. Je wahwere ne ne no owura Yesu dinimu obehye wanamu kyena. Die ni ho ne no ne dinimu obesiesie dia ma wo kyena. Ena asem na aka enya mepe. Was your hope will not be cut off. It is a need as one twan tonchene dia. Ene na chese de ye bo ho mpa ye bia si ye ne so yakoma mu die ne nyina no na chese awurade Yesu Kristo no ono ankasa de ne tumi bema emu adanse dia bamae. Wa ba mu obu ewo Kristo ti awurade afutu semu amede mawe ti na semu nkuranhye semu amede mawe. Was it duampo wani daso? Duampo wani daso. Hey. Says you twa to twene a. Ne ho ye hini etwa no a. Hey. Hey. Obesa fefe ensuo hwenti. Duampo sa na me no mie no nso ye wani daso Yesu nti sa damfo bi gu ani mase ema ba bia wonya aduane diri bowa Yesu nti obibie kwan fofora ma sa ye tu ama woda ba bia enye obi kios wanim
obi varanda abrabɔ no wono sɛ baabi aduru no bibia ntimi nsesa nkɔ yi a ɔse n'asɛm wɔno no nti ɛkwan foforɔ bebie zinya ni dasoɔ sɛ wurade ɔde bɛsi yie wote ase ebɛsi wo yie o ebɛsi wo yie fa hyɛ wadwenem bɛsi ebɛsi wo yie fa hyɛ wo tirim saa bɛsi mi ka kyerɛ wo sɛ me ebɛsi mi yie. It shall be well with me, it shall be well with my soul, it shall be well with my business, it shall be well. Enye de bia na wobɛkɔ no akɔgye obi nneɛma bɛgu store mu no ɛnkɔ ne saa da na de bia no akɔgye nkurɔfoɔ nneɛma na de abɛfɛlɛ store no atɔn na ɔno wagye mfasoɔ no ama akɔta ɛbɛdum bebi no wɔno no nneɛma bɛhwɔto ama waba wo hɔ na nneɛma bɛhwɔto ama na ba wo hɔ ɛbɛtɔ da na wo wɔno na ɛbɛba hɔ sɛ ma no biribi mfa nsɔ ne deɛ so ɛnkɔ sɛ ya ɛtɔ da a ɛsɛ sɛ yɛma wo hunu deɛ Awurade tumi yɔ ɛne nea ɔpɛ sɛ ɔyɔ na wɔanya no mu gyidie ne anidasoɔ nsɛm bi. Wisdom, God should bless you. There is a hope for you. Tim komodi. Was it Diampo and it does all man is so cha or befefe in so shanty. Now the young fat one their mammy no mean. Tidiana wonder moo. Abrabom Diana what queni moo, what try, ya anye ye. Nabamu abamobuo. Do we need to say what I did to me the just second up a beer quama? Or then a penny and idea. Tia dear beada, ya what life will show. Now was shakwine, a rather said daching woman. In Kuhu da, and a dear may sit out. In Kuku could do bonnet. And Wabamu and send for Radiachi. Ma wugidi ensa na Awurade a wo me no e wo senti o boye ye be hu nanim nyam sede te ye be hu na basa no sede te o kristoni Awurade ba mu hu nanim nyam ne tumi ne kase ne nsankyere ne na nwanwade koso na fa ho to no so na ginidi. One day will be your day. One day will be your testimony. One day will be your breakthrough hour. There is a future. There is a future. And your hope will not be cut off. Your hope will not be cut off. Dear wakoma daso no untwa ntontwene da mesira Awurade sɛ ɔmo wakoma ho bai adeɛ bia na na dwi wo bɔ ho mpa yɛ sira Awurade bia ɔmfa ntumi so mo ho ba no ma ne mmerem sa. Any evil plans ahon bɔne nhyehyɛ yadeɛ bia ya hyehyɛ fa wa brabo mo nkoso ho enyama bɔne bi o ma hyehyɛ de afa wa ware ho sɛ nkengu ka wo mamu bi ngu ebi mɛyɛ asansafoɔ enya kansa kwasiampafoɔ ebona dane wo Yesu dinim. There is a future. Was it dachi wo dachi ɛwɔ hɔ dachi wo hɔ na deɛ wani da so no ontwa ntenta deɛ wani da so no ontwa ntontwene mame deɛ wani da so no Awurade sɛ menka nkyɛ so ontwa ntontwene. No, he's not going to allow
ɔmma fie tumi ne kwa mo mu ntwa wani da so ne ntwene da watworo. The book of Proverbs chapter 23 verse number 18. Ɔsɛm nka nkyerɛw. Si ade wura namfuo mu. Ɔsɛm nka nkyerɛw sɛ ɔmma kwai ɛma ne mfa damfuo bi so ma wani suade hunu ontwa ntontwene. Yes. Adamfo bi timi twa wani da so a wo no to twene. Adamfo timi sɛ no. Busuani baifo bi timi sɛ no. Sofo bi timi sɛ no. Ohwe udachi ohwe sɛde osi kore nimdeɛ na ɛyɛ. Wotimi sɛ no nwoma nsuam na wɔde afa aduanim, wɔde afa dekyem na wasɛsɛ nyina so. Ɛna Yesu di ne wonsi saa de ma no kwa amaye. Sira wurare sɛ ɔmfa ne tumi mmɔ ɛyɛ wadwene emu nsusue bia ho bai. There is a future, and your hope will not be cut off. Enti owura Yesu Kristo asɛm nam Job so ka kyerɛ yɛ sɛ monhwɛ dua mpo anidaso kora wɔ hɔ ma no sɛ wotwa ɔbɛfɛfɛ na me no mie no. Dua mpo anidaso wɔ hɔ ma no sɛ wotwa ɛsa fɛfɛ. Na ntasɛm ɛwɔ mu na meka no sɛ dua bia wotwa so sei paa. Dua esi hɔ a ɛso akurikuri ɛhaban ni so. Okɔ akurase koko. Twitwam saa kora na ɛso. Meboa. Dua bi to hɔ ma ne si baabi saa ne atwa so tiei wonim sɛ wu. Na ɛdenden a hwɛ sɛdeɛ ɛsi denden fa. Ɛdenden bebree kyɛ kane no. Na aha no yɛ different. Na baso yɛ different. Sana Awurade yɛ obi a atamfo mpo abrɛ n'aseɛ. Ɛde sɛ yɛabrɛ wase sɛ wahwere bibi sɛ biribi a wotu anamɔ no ɛnema atɛn ne a ɛma wɔba mu. There is a great future with you. Daakye bi wɔ hɔ na yɛ nkonimdie daakye. Awurade bɛsa pagya obi wo. Sikasɛm na atɔfo no wobɛpagya wo. Enije na wo Kristo mu a ahwe ase no Awurade dinu mu ebepagya bio. Nya Kristo mu ani da so ne. Medofo nya Kristo mu ani da so ne wate. Wudu sika nyina akon yade yare ne kɔ na so hwɛ sika a wahwere ene wadwapade a firi won sa ubisa won se ba bia maduro yi enti so da bɛn na metima sa fefe biem meka kyerɛ wo. Say ya anabawa na wo mikai. Say ya no kan you. Timi benya nigye bio. Abe wo ma bio. Amoma benyina beye se mo mensin mu amoma warware mo ana. Na wonim se Awurade a onipa de no koto no so a wɔyɛ kunafo ne anwisi adamfo no wɔsesa hyɛ bere ɔfa wɔno ankasa nase ɛyɛ yɛka ne sɛ rutu so ɛma nigyeɛ a na afiri na brabo no ɛsa abae seria na afiri ne nkyama wɔ ho aba no ɛsa abae seria ne sa abae Awurade ma ne wire firi ne hia ɛne na ho kyerɛ. Dinya Kristo Yesu mu ani da so sɛ wo wɔde wabrabɔ bɛsiye wo wɔde wabrabɔ bɛsiye. Have that faith. Hallelujah. Now no na David to us anu obɔ mpae ɔhwɛ abrabɔ no wɔte ne ba bi din wɔn ka bi nhyem. David ti ba bi ɔhwɛ ne papa nwan ɛwɔ hwire mo ka bi nhyem. Nya be friend say when I king of Israel ni anointing ne taye ni. Afi David abenya tai kukum Goliath. Wɔsira ne nti wɔnya hoɔden kukum Goliath wɔbenya tai. Ofa ha ngaw afi David nsini wiase bio. Toda no ayɛ no sɛ bodamfo ne nkwanti.
Wana waji omudi wako monchen ya no masa atwa na umasa akwa against na umakwa tasoro achi no umakwa bamane David to us ani epenu akunu afi na wiase afono afi wotena wotda kwot wasa wase awurade kai bosha wahye me no efiri se wama me de mani atoso Psalm 119 verse number 49 kai bosha wahye me no efiri se wama me de mani atoso kai you say what catcher me say open my baba ye the king of Israel but then me de nam sra so se bodamni me nam se obi a woni boafo me nam se obi a woni hwefo me nam se obi a aso omfire busuam awurade na day tikai remember the good things you have said you have shown me. You have said about me. Remember the good things. Can some papa what can't find me? Now you're so good, mamma. If you say, and that's one somewhere yana a cheremu bano, and makuma yare. Me shen yama be quiet, a radia ma, a mama kuma me yare, me damina, me jinny. Yama brabui. Yama warrior ye. A radia che. Do something for me. Not David did general no bompire. It is Psalm 13 no can or see a gradu besha kusi da bay. Would do any bay in Tamia kusi da bay. And kusi da bay the minimikira mudajin, not yet chia. I will want to makume mu. But time for sham soon kusi da bay. Shana Jimmy so a radimian coupon Timony. Namanda will won and I'm a town for and casse, but tumino. Nasem him so. Maui ya for near Hurisie Abba. Na David diawro ko no tinisio sansem we yensem a obu life so de bia ebu ni ko oda sori anu de ne sesum na no week we encourage no bedi me kase obi ba yare say obenya sika kura toduru e de makora no kura nya hoden e ye boachi bidi. May the favor of the Lord locate you where you are. Awurade ehumo bronson so. Na wanya nsenkyere ni mie kwa bi mfama na wotwim. Otena Kristo dum boa anopa. Wanya nsenkyere bi mfama. Nyeni da so se awurade du besiye. David yo Psalm 13 the ura ho shamania wona mu ohwekwa ni padene nam so a wase awurade wure befiri me da kwasi da ben Wobi ti wo no mo amese wobi wo no ma ense we bi ba na dwenim ye nti da ben Radia den we yi wani anta mesa menya dan yi ewreme nko na dai o se awurade wodi wani be hintam ya kwesi da ben wodi wani be hintam ya kwesi da ben awurade wo wure be firi me da kwesi da ben Ugure be free me da kwesi da bay ma wari semi ma kwantu me nkrata sam misika sam de bia me ti boni masturbation ma ye urade kwesi da bay da pen me ti me jai obi mpe ompe sa ni man nanso kan ana wo yo adifo bi yesa Oye difudwuma wi anu akwahye dem na otwetwe ne bema huhum yare kesi yo difo mu a oye prophetic ayi ne wi a okwahye dem anu asa twetwe ne bema bemfie miensani you need Christ Jesus to deliver you oso wure be firi me da kwesi da bai
enkwesi da bɛn na me ni me kra mu da dwen abrabɔ ne me di asie atafo tata me fa ba bia so ɔma me wontɔme awurade na dai ɔpɛ me akumiti no ɔde ne baba mama wadeɛ awurade na dai me nkoa na David no ɔtete wase hwɛ na gye me so awurade me nyankopɔn timani na mana owo na metamfo aka sɛ metumi na sɛm him so a ma wo yɛ hiafo ani ahurisie na verse 5 no wase na medie mani da wadɔyɛ so medie mani da wadɔyɛ so awurade ma na dɔyɛ meyɛ awurade adɔyɛ mmra wo so awurade adɔyɛ mmra wo so baabi a wohwɛ me firi bia awurade Yesu Kristo mu na dɔyɛ mmra wo so awurade adɔyɛ ba a ɛde nhyira ne nam ebie kwama nipa. May the grace of our Lord Jesus Christ locate you. Wase na medie meni da wadɔyɛ so na makoma ebedi wo mu ahurisie na mato awurade ho dwom sɛ wayɛ me yie meto awurade ho dwom sɛ wayɛ me yie mesrɛ awurade sɛ ɔma ne nsiw yie ne to ho dwom awurade Yesu din mo ɔma ne nsiw yie ne to ho dwom ɛwɔ asɔre fie krunkrum me say nyane da so sɛ awurade de wo besi yie me wɔde me besi yie me wɔde me besi yie kwame wɔde me besi yie baby ɔde ma beduru kura yi wɔyɛ kura wi obi ani ekofiri kenke kofiri aduane kwa ni ehu abeg mesrɛ onye match kenke 3 series mame panu 2 series na ye 5 Ghana eno kura wadi awie kura no sɛ ya okwa kotua eno kura no utimi gya hokɔ because untimi nkɔfa ho o de ka ho ompabu atimete unyiska o de kɔpam kyele aso na hwɛ de awurade ayɛ hwɛ de awurade ayɛ it is awurade timi ye bi yenimo bi ate sei adoye ade agina baabi a de na kachi ama me pacho me dofo amene wahia de na kachi the year 2014 na me wiase sika nyina ye 50 pesos the year 2014 me wiase sika nyina 50 pesos sa taw na me say me be life na me taka sa taw na e ba makoma me se me nkumi hu no 50 pesos ne ntimi ntonkuraduru sa taw ne tonkuraduru 1 cedi yes me wiase sika nyina 50 pesos so ne ho ho a obitimi ka se ni di kom de me no atu botum je kwato aduane di 50 Ghana 100 Ghana 200 cedis yetimi yi di abro sampo de che nyesie wo bio eye urade atom obidum obi ana so adum obi bi it in this life brother wonim die awurade wo ma wo daache sister wonim die awurade wo ma wo daache my brother emfarisa wo da sorry fie emfarisa wo da veranda emfarisa bia yetete wo ehye wo den ema wani asene wo kumase ema wani asene wo abrabom. But I want to tell you something. Se fa Kristo ne fa na asem ne fa ho bono nante wona hyediem ye kronkron sua Joseph abrabo ni bi. Yes,
If you're a guy watching me, sua Joseph abrabo ne bo. Na hwese urade mie kwa ma wo a. Wo yo ba nso a me pache sua eye Martha abrabo. Martha sua na abrabo. Nefa Mary de ka ho. Mary of asempa no ana Martha nso esua de yo. To combine these two characters together. For Yesu asem nefa de yo ka ho. Na hwe se owura Yesu Kristo din mu wa brabo nsesa. Obe change your life. Martha and Mary anuafo. Mary of asempa one de bia wo sua Kristo asem. Ana Martha nso de ade yo de ahohoye hospitality of anokwa. Beneduane a woni problem. E ba ne krini ne asiesie a deko eno so 24/7. Mary nso de Bible no ene nyankopa asem no ene de 24/7 don't go there. Fa omo mienu abrabo wi oba fanante wate. Fanante. The Bema esua can I say Joseph abrabo no na oba nso wa peke ema wa we Mary ene Martha abrabo na hwe daache no wase se wotu sa na mo wo ya wontwa wani daso no ento ntwene da. O Lamentation chapter 3 verse number 31 coming down. Wase nya da na awurade wure be firi mo broniu na na timpo be yira. Na wo hye wa wore ho wa asase so a otumfo ya we wo hunu. Momyemfa ye huntu awurade so yi. Na yenye ni daso se owura Yesu Kristo de wa brabo besi yi Jabez. Awurade amfa na brabo nsi yi. Ode na brabo si yi. John 7 am bo nipa bebre ehwon aka anase waka ho nsem bebre de akere ya wona wonom de wo ho to awurade so nyina no oye wonom abrabo yi non doable etienne menam Kristo Yesu anum asam so behie wo nkuran tu gidie maka kere wo se ade nyina mu wa brabo mu de wani daso no owura Yesu Kristo se menka nkere wo se ontwa ntontwene ontwa ntontwene de waka afa ho no ebebem de wahyehyam ma de wode efiri soro bae ebebem Master Jesus Christ ti asiye ni tumi ne ti asiye Yesu Kristo wo wi asori ye no na asemu tumi no obeme na bema ma. Keep trusting him. Nyanmu gidi yampabofo fanasem nante surubone na kasa biara akodie biara anamontuo biara sunsumu occultism altar dia busuan dua dia wonamfuo mu edi wonu machi nkomom ba bi o matua na maduru bia no Awurade Yesu se sa akodie ne nyina no mo bebo o behyehyɛ enyina na obi antimi ntwa saa enidaso nsɛm wi entontwene ɛwɔ abrabom de wakan ebebem de ama Awurade nhwa na onti nanim tie nkyerɛw me bompa yesere Awurade ho nkonkuru tumi na hoden se emmɔ ho bai na me sere Awurade se ɔma wani daso adamanifo ahombɔne nipa omompe nipa brabɔ nkɔsoɔ no ɔma bi nsɔre ntia no mu ntwe wani daso no ntontwene na ɔma odachi enye yi ade nyina mo nsi uye amen.
Yakuto sore Uradi Yesu Kristo no nyamfo no. Yada adofro mu nyina ze ene anadwenzo no do abapa ho semanzon. Yade adwumadie no nyina ekọ na wiye. Uradi jaw se nenso beti eye nkuragesem ene nkuransesem efri Kristo ene masem bayo. Eye mosomfo David na atemengan. Ghana time na ngotwe ebiara 8 p.m. Yawo eye media yiso ayeka Yesu Kristo mu oje ne fa hodie nsam de kire Awurade mane adoforo. Etoda Kristo ni no abamu obu. Etoda na wura ho. Etoda na ye osede bi. Awurade akiri de eno ano no de besi. Awurade asem semen kan chiro wate. There is a future. Appa, there is a future. There is hope. And that hope carries divine. That hope is dwelled or can be found in the power of Christ Jesus. Ora Yesu Kristo dinimu ni moja mu. Ana wani da so ni shew. Eti otamfo ntimi twantontwene da. Awurade mu no build the foundation. To otamfo ntimi be hwehwe twantontwene da. Eti eno ameka cho se men hwe prempren situation so no take decision be unnecessary decision. Keep on trusting God. Obetimi ahwehwe ya kira kwan we Kumasi Soko by Wood Village True Faith Church International. When evangelist me wo Ghana time 8 p.m. via TikTok. Obetimi ehia mo hani ache Urade asom. Afi ukwere bia nso ene ehia bompae. If you be a watch night, meme dane ya sorry anointing service. Atode bi na person obesra ye ne ya obetimi afa me number no me buy ho. Na be pa che wabo modena afre ne ama direction waba. Na ye no nyina boma bompae esua Bible. We ne awrachiche nsamo efri Kristo asemu de brewo. The book of Proverbs chapter 23 verse number 18. The Bible stated clearly, there is a future, says the Lord. I repeat myself. There is a future, says the Lord. And your hope will never be cut off. What a powerful message. Don't be in trouble anymore. Don't let your heart to be troubled. My brother Sammy, how are you doing? Obapa test, God bless you. Process, God bless you. Time with Evangelist Ojero Salvation Hour on TikTok. Ghana time 8 p.m. Yere ne dwumadi ne nyina aba na wie ye. Mi wie na ma bompa de ama Awurade ma nyina. Evangelist, my brother, Ochre, God bless you, man of God. Oh, Sammy, I'm doing good. Me hoya papa, Sammy. I hope so will school. God bless you. Yabekaza. Eti Kristo ma mani ado from Mr. Mobreko ma me mom pa yem fama Awurade mani ado from. Nanra me beka kasa bi se Kristo ya duma ye be ne ma bebre o
Yes, I told you maybe down. Ebenya boten ye bebo mpa wa life is opa nya senke to akra. Midnight prayers. Midnight prayers. Enya senke to our life is o. Baby adru na so say Kristo for me ene bre. Yesu Kristo asem ya dem papa nso ka ho. O Kristo no anya mpabo for abede no watimi akoanim. Usu be mre. It's very important. In Pachoko so ane popo hu si bre no so ane chese anya wasem foforo na ode ho awuram na bibia nso atimi aye kama. Bedado furu nyina se Awurade Yesu Kristo nhyira obibia. Enti bibia wo hwe me firi bia se utrase na yemo mpae na yemfa ende osomo no enkyekere bae no embra na wie. Open a message no topic no Zinyane da so se Awurade ede wo besiye. Quote ne makomako enson. Proverbs chapter 23 verse number 18. Or said there is a future and your hope will never be cut off. We are nearby Job chapter 14 verse 7 to 9. Was a shade duampo and it does all man is with chow befefe. Na se ni do nsinimpo anase ni hini echenchini efomwa. Let's use a wompo a ensuo hwanti ebesa afefe na beso no bai bebre. Yende me pache nye nsuo na be me pagya wo. Eye Awurade abasa no a. Awurade tumi no ene be me yetima pagya bio. Yewie na obeka kire wo Jeremiah chapter 29 verse number 11. Was a hwamia Awurade minima adwen ko amedwen ho se nye bone de ebe mu abrabo ayiye. Debema wo wahumani munyam. Debema wo wanya mujidi. Debema wo wunyina so aye soronko. Debema atamfo ye mo ahyewo. Ene na me Awurade migusu amisiesie. Ene bi na mpache oyema Naomi no. Oyema Rebecca. Oyema Zakaria. Oyema Peter nom. Hwe ahudwiri de ne nsankyerene ahododo mo ye. If you on the Psalm 13 verse number 1. David Brown won so tete wa brabomu ahumani huna no nemu atete ani nipa de ne faso. O se Awurade abedi wachi mi huna mande dodo. Owure be firi mi da akosi da be nkosi da be na minim kremu da dwen na de achi awra won trama kumem. David bonani anu wosu nipa nti. Nanso Psalm 40 ne kan was yampa twenam twen Awurade no yaso tie mi. No mama dance ye. David anu wosu no afi ebi wi ase no wo sere. Hallelujah. Ewi ne be kan kwadwom chapter 3 verse number 31 to 38. Asenya da na Awurade wure be firi moburoni ne na trimpo anso bayira. Nye de bia na Awurade wure be firi wo. Said ye bia ye hunu no. Ototo niema. Ntinyane da so wore mo se o de obesiye. O de obesiye, o de mizum besiye. Wene nkomo nsama me pacho na na dwi Kristo Yesu enu asem nkonkron e de bre yen. Enti fa someone na anadwi baye so. Fa gina so bompa yo ba bia wo bia. Kokutu dwanim sisia. Kokutu dwanim sisia ye mompae. Kokutu dwanim koto. Amen sire Awurade mfama wo. Ye mompae. Ya hene ni edimafo eni abankese. Ora Yesu Kristo a oyo komo dombarema. Na yo batampa. Odobankuma udina insuranka. Ebodin si ani abre ya kumase. Bise wode okese kronkron no. Sa oje ho me siesia onipa nyina beje mu prekope. Insuranka o mewura. Onipa hwefo anadwe yeda wase. Oma abehia mu dwumadie nso. Sede da wo bie kwa amaye no.
ɛno ɔman no nyinaa bɛkyɛ wɔ no mu asɛm me wura ɛna asɛm no deɛ dutwam wɔnam nkonkron so ama yɛate na wakanya yɛn wama yɛ nidasoɔ foforɔ wama yɛ gyidie no mu apagya ɛfiri sɛ yɛde yɛn ho bɛto so ne yɛdi wɔ akyi yɛtɔ da a abrabɔ no ne mmoa yɛ den deɛ de bɛhwɛ mmɔfra mpo no a yɛ den deɛ de bɛboa yɛ kununom no a yɛ den awurade yɛtutu kwae abusua nyina ɛhwɛ yɛn ɛtɔ da a yɛnnua mpo frɛ sister problem aba na waka ne tententen ne yɛbɛhwɛ yɛka nsom bi kyɛ sɛ adwuma no kora nya bɛnwɔ na akwayɛ adwentwene awurade yɛde aba w'anim wɔn a akɔfiri nneɛma a yɛntɔ na ayɛ ka wɔn a ɛka da wɔn so obi wɔ kora abɔsia na ɔde didi awurade ɛde nsɛm no nyina ba w'anim yare ɛha binom obi pɛ so ɔware nanso kwan a ɔbɛfa so ɔbɛware no ayɛ asɛm obi pɛ wɔ adwuma no mu adagyeɛ nso ne mmoa akɔnnɔdeɛ tuanammɔn nanso boafoɔ wɔ he awurade ne nyina wɔ anim nanso w'asɛm no na wame ate aseɛ sɛ yɛnyɛ nidasoɔ sɛ abrabɔ no baabi a die bɛsi biara wobɛmɛ no asi yɛn yie me wura megya adɔfo no nyinaa hyɛ wo nsa wo kadakyi wadaworo mahome mmɔbɔ waka kyerɛ sɛ wɔsoma w'asɛm no a woma no bɛyɛ agyedie bi ɛwɔ yɛ abrabɔ so ɛma nkonimdie ba te na nadwii awurade ma w'asɛm a aba yi no ma ɛnyɛ yɛ abrabɔ mu adwuma ma dansedie mfiri mu mmara Christ Jesus wo din mu fam bɔne kyɛ me fa ɔman ne bɔne kyɛ wɔn na yi wo ho adi ɛwɔ kra bi abrabɔ mu na ma yɛ nidasoɔ a ɛnsɛm a yɛhwɛ kwae no me wura ahobrɛaseɛ mu ma ɛnsie yie enipa bi asere akyɛ enipa bi nim sɛ yɛn deɛ yɛntimi nyɛ baabi nyina bio nipa bi mpo susu sɛ yɛntimi nware me na medi kae obi gyina ka kyerɛ me sɛ wo bɛware na baage bɛyi ɛna ade kɔ wareɛ asɛm wɔ baa bi ka kyerɛ me no nanso ɛnnɛ me wura deɛ wotimi yɛ ni ɛtɔ da wo mɛ wɔ life so yɛtimi hyɛ dam ne yɛsu yɛte adwuma mu ne yɛsu yɛte aware ase ne yɛsu yɛte w'anim wɔ asɔre fie ne yɛbɔ bena awurade wobɛyɛ akɔsi da bɛyi huyɛmmɔbɔ na anadwi w'asɛm wɔ nidasoɔ nsɛm a wonam wo nkonkron so de akyerɛ yɛyi ma yɛabrabɔ nsesa nnɛ na bosom a yɛwɔ mu ɛnkwa na wie yɛyi me wura bɔkwato baabi ɛkɔ nneɛma wo ma yɛyɛ abrabɔ yie ma ne nsie yie awareɛ ma ne nsie yie yɛadwuma sɛ ma ne nsie yie yɛsika sɛ ma ne nsie yie akwantuo ma ne nsie yie yɛasetena ma Ghana ha ma ne nsie yie me wura w'adwuma a yɛyɛ ma ne nsie yie na yɛbɛkɔ so wada wase ɔsabɛma Yesu me wura Yesu wowu asɔre yi o wanka nam wosɔre yɛ ne kyerɛ nkonimdi a wanya ɛde ama ho ɛsɛ nyɛ bidi ama yɛn enti yɛdi w'akyi yɛnim sɛ wadi nkonim dada enti ɛsɛ sɛ yɛn nso nkonimdie no bi ɛba yɛakɔɛ mu efie tumi die nya kyɛ efie tumi de ahyɛ toɔma kyɛ efie tumi asɔre yɛtia yɛ mpagya kyɛ ɛnamfoɔ binom agoro yɛ yiedie wakyɛ ɔdoma nkoma bere bi aso huyɛmmɔbɔ na kaeɛ sɛdeɛ wɔkaa tetefoɔ binom na woyi awerɛhoɔ ne su ne adwodwo bi firi nnipa bi so na ɔmo kamfo wo din hyɛ wɔ animuonyam no anadwi wadaworoma
wadaworoma wakere biada owo life so na wo free adwempam ne akoma bubuom ade na koma edim pabo ye chi no mewura mane hu wani munyam mewura mane hu anwonwade mewura mane hu nsankyerene mewura mane hu tumi mewura mane hu adanse papa bi ewo na brabo mu onkai de bi se ampa mikotie awurade asem ewo na koa David a life so de awurade ayamamini yamfa wase danita me wo mu gidie ni na so nsem se ne yakan wasem tumi ni nti obeyama na broso wudi na nhyiranka se wutie ye na danso ye maye beyamaye ne nkoso amfa se da ma wuti Yesu dinemo enye ho amen. All I even know bit my tap amen about God bless you. Yadi Jumadi and Yana Ebe Corner, we are God bless you, Matthew. Evangelist or God bless you. Obaja, God bless you. Auntie Mary, a radius with Dinamo Israel. Mama is the God bless you. And say, Yadi Jumadi and Yana is she. But I don't from Yana say, a radi Israel BBA. Christo Yesu ya Domo, Ochina, Ghana time, a radi the young Quache and Quaniatin Quamwa. A brand swan, but my dear my Asia. Opesoni mi dinko mobian so akome buy ho me number eda ho frɛ na ye ntwetwe enkomo no kware gidi asɔre dɔso baabi a wo bia na wobetimi ahwehwɛ bi akira kwan na no makoya asɔre baabi a me wo nso na me pache opese obesra ye ne a ye wo Kumasi Sokobai Wood Village Kumasi Sokobai Wood Village ubenya kawo Anoga Junction ana me pache sofola nso ubenya bi ho Kumasi Dum Boss FM Kwana so ho na ye frɛ baabi ye frɛ baabi railway police station obetimi akɔhɔ no akɔfa eye car no aba hɔ de yana so obepeke line na wo ba ye afrɛ ni ama direction na road nja. All right, nankana me bomod na zeme peke eye edofo baako Alpha and Omega. Na so se network ne entimi eni abonti. Yemfa de aka nyina nhye frigim. Na Kristo Yesu ya domo a ochina. Ene so mintimi sa MPK adofo no bia. Mi se mo fa nche na mo fa ni nyina gu frigim. Erade ya domo a ebreko. Ochina ekwan bemu a. Na ya to aso efiro Kristo ya domo a. This is one time in Kabia Moi, a Juno, a Quasono, and HSM, a crowd. Bye bye.